sɛnea adeɛ no esiti a ne nyinaa ɛyɛ subrantam a ɛtɔyɛ ɛnnatai ade ɛbɛkyi ne ɛna saa rɛwosɛm asi ɛnam so ɛma ade hyia wɔn te hyɛ mu ɛkɔ ɛbɛ nyina wei akɔka kyire wei nso akɔka kyire obi nkɔ obi mma enti bra Facebook no so na bɛhwɛ ensuo no na akyɛ kwan mu si yɛ hu we afa ne de na we afa ne de ti ade hia won mo Sataso ebo amane a wo mo kyerɛ sɛ ɛyare ho sɛm papa won mo anka bi anhyɛm na saa de asie no anana pai wo bra insubrantam ɛtɔ ɛno anadwo no abesi anopai de ɔmanfo a won mo Sataso won nan akwantufo abɛka nsu agya a ebi emfiri Kumasi enko ɛna won mo mfiri Ejura nso ɛba Santemampɔn abepie mu wɔ Kumasi anso nyade obi atumi ɛba ɛno akwaya ho sɛm pa ɔmanfo bi a wɔbɛn hɔ agye brɛ ɛne ama ne bɔfo edi saa nkɔmɔ yi efi Santemampɔn ɛbɛkɔ Ejura ekuro ba ko ozi kyerɛ fɛn Sataso ofi ɛyɛ so ɛne Abigan enti ti wɔn yɛ ɛne lɛm ɛfa ɛne lɛm ke mɔfi tu yaji mɔfi tu atebu ɛkwan no nti saa highways na beach kɛse bi wɔ Sataso wɔn mu a ɛna abu agu wɔ wɛn ba de ebu bɛyɛ abu bɛyɛ 2 years abu ma only one side nso na drivers no ɛfa enti sɛ club bi ɛba wo ayɛ wo side no na wo ba na we na park nti we ni twem ya na we ni fa ba fa wo enti do ni campaign time no kra no ye man pani ni na ba fa so sa e ma o mo telefoni na mo ba fa so sa na sa na etie e na na bi o skesi atoma ayi one side so aka wa aso de car nko na car so e big committee bi a o ma ya nsuo fast e na kwan ti pa no internet phone na 1995 e na mo ye kwan no 1995 that's mra jeje penso no me sa akwanwe edi project I wo hon wa ache pa the recently na about 2 years ago no starting every one side every one side na say you shema the other side antina ya after the media one side no abuegu enti the man at no say critical and na Ejura market Ejura market so eni na Kumasi for na the baby came the Ejura and then na ya be block the other side now we need to cross it and go Sataso we ba so collapse last year no adnanga salibie collapse na ache na one side no everywhere and am the bo ehihye hu e ma kwesta clear bi da ho itira kai na e ho na e fa de ko enti omo try say ko be another bridge bi won chen bridge kitwa bi se be on betimi construction we na kasa no e ma omo de anya ni abusia ayeban say buo ni yi be bugro bebrebe ya omo ye bridge kitwa bi na sa bridge kitwa na yenka e meko de nsu na kata e no susu kwa so e da bridge kitwa na ozo ko mo divert e kwan no e de tu sa bridge so e na kwan no o man divert am fan no so enti na obi afa normal ayi no so one lane sa ena de no so abebu Kumasi Anamampo I dey call Ejura anayeji anafe bi atibu a ntimi nko because car ntimi nko even motorbike single motor kra no ntimi nko so single motor ntimi nko so eti kaisi na no bi ntimi mampo ba na ba beka ena bi ntimi Ejura eso dey come for na Kumasi no eno so aka the other side a ebi ejina holom abusua wei eye Sataso hono ma rehosem asie ne ekwan a efiri Ejura eba Mampɔn na won mo mfiri Mampɔn so kɔ ekora no eni nyina no eyade obi nkɔ obi ma ekwan ni mu akyese hu na wei na fa bi na aka kora no omche so mo fafa so se ne amanebɔ no ekire mu no wo bra se John Tiedwa mu ne pusu ahom ne omanfo edi saa enkomoyin na yenkɔ ahoma no so na ye ne assembly member wono ehwe Sataso ene ne mpotamu enkonkodi enkomo onyamfo Banasco memoa ahawie yi abelide se meje so na wie wadama bokode wo bode da roma boko na nye boko sa na Sataso ne adehia mo onom enei arehosam ayate se kwan ya mo fa so won mo mfiri Ejura ba won mo mfiri Mampɔn ekɔ no ne ade obi nkobi ma ni nya se kwan mu ache sese wo betumi aboya mane emprempren senia wono esitie emilia na de anope nya ni kakra because o hwe enro nsu kese bi to ha esu no to anadwo to pa cheyi eti esu no na ayiyi covet na se ama bridge no finally
collapse. Ocean bridge na tibia Akoma almost 4 years ni. Na ewumu a na ye de abo kakra abegu ho ewumu a ye de abo kakra abegu ho. Empenifo a mo ni anko ho na na de ekwan mu ate bi kwa nipa kra no ntumi entwam. Je beya mu na ma hu se MC aba omode drip machines ni bi aba ho a omo se sa abo agum se ne be ya at least ni tumi nya pafu bi a ni tumi afaso ba aso ka de ka ntumi enko Ejura ne na ka su engine fi Ejura enso emma Kumasi ni nkura ewo Sataso echi ona wadamo wusi be se emfie be nan ni na bridge no ehase a yes ana exactly be 4 years ago it is proud to 2024 elections no na omode emma contractor contract our contractor no ebaye into ebaye no yes say obeye diversion bi na watimi aye kwan no because do bi no na ensuo no volume no Sataso no ensu kese volume no so pa enti omo yes say omo twa ma nka dry season na ensuo no ebe kokom no na nka omo aye ho adwuma enti o try say ko be sa diversion no na wa yes adwuma no contractor no bad nyama be go ho cement over 150 bags ni nyina be ye abo ehwe no ba bia ye huna de to abaye de every year. So being the assembly member no I engage the highway engineer as a contractor no wafa hen and no me so omo de dwumadi no hye nsa ba say regularization bi anya den anko so amasika senti na wanti anya den amma site no edi eto besi ne no ya anti contractor bi anka akosi atawmato ye honorable yes sir yo wadawma nanka wahoma no ye twitwi asisi kakra de nenso sa abde meto nka yentu ankomo ne so na yebusa se eba ye nsembe na mperinfo eka wabo amane se MC aba mperinfo da ho ho anamo be no mutu mperinfo ho wa ba ho ese msika omo de drip machines no try say ombe tinya aboa kese agumu na ekwan no aye accessible not for cars o se ne be ya dipa betimi atra because they do every we will say the phone be per se ombe yi omo ne ma Africa mu na wo mu atwam akọ the other side apeka atwaso but no so na because in so na yiri pa awan hwa utie mu a anhwa na nso no kura atwen wo ye de ekọ eti oye omo ye ne sa se service enso bi ko fa ni ko be tina nante afaso na ni opese okọ the other side na tinya akọ but not for cars and there's a cars I opese okọ Ejura bia no ayi se okọ fa kofi ase ekofa enyina su eba afram so ansa na wetumi ai den aba me no kase kwa me wasam ho a drip machines na sha ase kwa ai den eba na ise adwuma om koye no moye kwa ai den awie okay wada mananka mi busampo na nim se odi atwimu yi se ebia obi pese obesiri kwa Ejura anaso ofre Ejura eba bomu kwa bi wo obetumi afa so wada manka obetumi asi ho ne yesu amaye so ufri Kumasi na opese okwa Ejura udu mampoa obesta kofiase entudu kofiase a ye was stretch bi wo ha e de kokuru e fen afram ano honestly if you kofiase e ko afram ano kwan no eye for about some kilometers if you okono omo ye so omo ye but omo ntimi anye e na free afram ano ko anyina so no so ye on third road a eno so enye se nsu atoi no e be so slippery e bi se bi e wi abo na e bi asa kwan no kra no wetimi ayusu ni yie eti se wo fosa kofiase na osi afram ano wo kosi anyina su then anyina su no ababa to afram so ansa wetimi akọ Ejura yo ye beda se pa honorable ebre mi diri se nyame adom a free anwumre akọ na ebesa aba ne abehwe se bia adom bi adom na intervention fufuru bi aba akonya bi abeda ho amade hia won mo Sataso ne nimpotamu a won mo besina akọ Ejura ene nimpotamu e ba betie ne asi mate honorable me da so pa abusua ononyamfo assembly member ede ma de hia won mo Sataso Banasco ena yete ne nkan ena oni edi sa enkomo yemfiri ho na yenko ensem